Yankopon share for Bible na ini nkomo kakra. Afutu sem bi na me dey ma wo. Na mo hu ni say Erode don. Wo je me so amepe. Amen. And na me kan bibia kire for say, you very careful. Ewo ye krifufu no. Ye amama mufo no. Titi. Ye ka amama mufo a nipa bi a onye Israeli. Nipa bi a onye Israeli. Israel man no ewo ho. Israel man no ewo ho. Ewo Middle East. Israel man no ewo. Nipa bi a onye Jacob asinimu ba. Asinimu ni. Ona wo ya mama mu ni. Ade ba ko ahye no nso say previous years ancient time no na ya mama mu fo no yen kan kwaje na yenye nyankopon ama ana yenye nyankopon chidifo the person me kasa asem no chiro na boboso na da foforo no na head biem pa chiro ade ahye no nso ne say but the ama me yenya nkwan na sesei a ye wa kwanya se bo Yesu Kristo din ebo Nyankopon din fron se ye jane wo Yesu Kristo enti hweye na wan fam kwaji a wanya no ni agoro asoma me kan na no ye futuo kakra bi na me matifo amen ade ba ko na me ni se na no me check Bible na me huni se obi amama mu ni baako ekum Israel ni baako na Israel fo no nyame edi amama mu fo ni pa mako 100 ana sesa Israel ni baako a wawu se Israel ni kuma amama mu ni a na yanka nje se wakum dipa ye kanse se wakum kana ban di eniawu na Mose tro ye na ye Israel to Israel. What you say? Say ye Dan ekum yam fan say welcome Judah eba. So what you say? Dan ekum Judah ba. And I say Judah ekum Naphtali ba. So all say the city. Israel to Israel ye say enkumu nua. So what okumu nua wadiam. Na say amama mu ni na Israel ni kunwa yesu akum kana maba na akama what you say nyame ntro se wakum nipa efiri se otu yendisi ya nkraman ye yamprako o France ni ani mfutu wasafe bucket wusu koku se wutie sansem we nyina no a edura no ade fra ya no eno no yesa ye wura mu mudua ewura mu mudua yesa fra yesumuma o enti me sha nkwaji ayenya no a awase ehwemi ye papa na menka quotation obatima se Jesus ewia asase su kro ye soma no no ya nsoma ne sai o magi ya mama mufuo nkwa what you say? One small say, Omaji ya mama mufuo nkwa. Nti da bia me ka be say se ne, we yosofo a, so asofo die yi. Wodi adanse say nkane no. Apart from Levi, yam piko obi so ma yosofo. Apart from Levi, yam piko obi so ma yosofo. Shababru num. Yi Genesis 3. A free Exodus o man. Point me prophet ya mama. Na point mo sofo a ofra mama. Point me nyumtuni a ofra mama. Ya me poncho obi a wato ye nyina agu. Ti se bola. Na ye suni mfasudie bi emenyame. Enti no mo ye di enka ne maho. What you say? What you atabie Matthew chapter 1. Header na me kansa. Matthew chapter 1 verse 320. Verse number 20. What's it? 318 in Canberra.
Yesu Awuah. Na say Yesu Kristo Awuah ti. Na wo tie ni. Wadene na ele ma Joseph awade. Ai. Na wonya nhyiamu. Wonya nhyiamu no. O se onyam die firi hu nkonkunu mu. Na ni kunu Joseph ye ni patran ni ni. Na ompese ogu ni ma se dwonti. Enokre. Obontim so beja no kokrom. Kenkan. Na onwi ye no no hwe. Awade bofo yi no kyerenda yi say. Yesi David ban so be fa yire na ele na ba wo nkyɛn. Na do onyim ni fun nkonkunu. Obo wo bebe ni otindin Yesu efiri say. Ono no be kyene ma efiri ombo ni mu. Me da se. Be me pa ni. What you say? Ono no be kyene man. On ka so be gye wiase. Wo nsa no so. Obaji ni man efiri dia ombo ni. On ka so ogye amana man. Into the actual aim. The part what you say? I am my Israel. The actual aim. I am my Israel. The person obey assembly. Be Matthew chapter 10. Matthew chapter 10. Verse 5 down. Yesu so basuma. Dumi enu na Yesu suma on share one say. Ojime so amepe amen. Mamu mane enkwa mana man kon bi aso. Samaria kurokura mamu nhemu. On said what you can. Israel fie enyan a wayera no nkonchen. Enti Jesus ba ye no. Apart from say osha, omedi ko Egypt. Apart from so osha, omedi ko Egypt. Na jumo ye nyina wa ni Israel. Jesus and Traboda. The person and nano with the wa shanonso. Aya dumbi and a wenya. The pacha what you say? What me say? Na jumo ye nyina no oye no Israel. One track. Tiasimini. Na me person obi osi Israel nyaa wayera no nkonchen ene osoma amen. On say the city o kan no amana nkwa amana ma akwan so enko Samaria kurobiam na Israel nwa na wayera no nkonchen. What I say? That's the actual end. Hey, Israelites. The actual aim. Hey, Israelites. Now no me check no. And I'm saying copy for a dear master dear mehu. I will trust him in say. If you think a nipa biano, our beji yes will be Ukran he. I was sent away at the other Ukran he. So me share in some Bible na kaya with the one I'm your machine. Which was the other one to your Ukran? Yan Shadia. O baby corn in chain, was in his own. Some baba yare mame. Well, yare, or baby a mamma knew. Yes, to Cassembi. I think what the answer will look. Better, I was 15, 21. Baba was soon be Ayalisa. Obientia. What's it say? Baba was soon be Ayalisa. Ayalisa. Now, yes, to throw continue in the film. I sure. Can any baby? I will film Petimu about the to me say. But David can the new Babio for film Petimu? About 30, we say, Radi David back in the mobile. But you didn't have Babadu. Yes. Nancy Wamuano. A step on Baba Sally said, Jano Pine, Wonko. You were chatting DH. You was easier thing now, while I don't call and chain. I was smiling. Also, Hans Wabaka. And soon I want to tell money. O sayare. What you say? Pretty the tramanfo. But o bari be putu na nim ka tenso wura mesra wo baba awon money hanu do. Jene mame. We muya no o ja okọ. Ana suafo no be ka so wura yesra o ja ne kwa mai. Ti asema o kan sense su biu. Say verse 22 na share can any be o fin petu ba na chebe tetem say David do hu mobo. Now, Bonnie will have Baba and do too. I'm a Baba. Wamuano. A chap on Baba said, Chano Pine, Manuko. You were taking DH. No was easier Fenya. While I am going to change, no smart, was a cabana put on the say, Buami. You was said, and yet, first of fat,
Emedia toma enkramama. Anya fell. So of some mediane tomadian. Enkramama. Oh dear, what nasi? Najana ho. Amen. Nasi najana ho. Was in yes, so of some mediane tomadian. Enkramama. We are no abakase. Obakase mbi. Wasi ewumewrade. Wasi ewumewrade. Yes, nkama no so tin propro wa efi wo nwura no prosugu from the bi. Wakani gidiam. Inti Yesu ka se ugidie so. Israel mumpo ni nsi agidie tisei. Edina unu se oba no onya Israel ni. What is it? Inti se now. Mi sure obi no so edifo. Na wode azan e masem kronosem ewudisem niomafuru bi ka ho alon na me yam hyehye me ma no ayadombio na ka who are you see abafa wo mama mu ni se ba prophet wo de mo se me boa Yesu asuafo dumienu no emu ho no yi ni fi Ethiopia asuafo dumienu no emu ni enu ko yi ni fi Egypt. What I say? A self-food you know, one peculiar being free country biaso. Nina Galilee for. It is just about Bible. When nearly said, or the Jesus from Kwan. The last mission Bible. And I'm who said, Sir, I don't be John 1:11. Or so about no one did. Na esansa ne bia na anye no no what you say wa anye na anu no no person be consapoint no or the ajo on person be consapoint in the so over da samani last me kire mo ha ajabe ya mekuru we ntwa me ho Gentiles kuru wako na Israel so kuru wako kapo ni yitu what you say first couple of us already said, yeah, Manin coming. It is when you're ready to serve Gentiles. Now, so you're a pet, you're planning. What is it? I don't know. What are young Sadio? Me percent, or be a wood chairman, Tierney. A beer way of jump to me. Camino, a mamma will need be in one or two men. What shall Babu Yabi? Jump to never to Juma, or Israel living me. About Swakasaya, living me. About Tunia, living me. About Sapo Madaka, living me. About the software, living me. What is it? Is there a formula and no year before? Daniel Judah. What am I saying? And Pisano, I don't be a piano. I'm a woman by your Christian. Let's say what to gospel song. Be very careful. Be very careful. Maybe I mean who say I don't be because now I'm checking romance. And a romance. And me dim come my young call. The person may be a white dream cacred. Minche bia. The time no our form. Romans chapter 9. Romans chapter 9 also. I'm in free now. Yes. Romans chapter 9 verse 1. Paul do you that form out of home. Me patonya daje amame. Romans chapter 9. In my work free. Verse 19. In my work free 19. I me pat kind free. The kind man Paul di Judah for home. O di Judah for home. I say American Christ. Paul say asema me kan ya nokure tro do e wo Kristo mu ni atro. Na ma honi so di ma dance. Na ma honi mu di ma dance. Say me di awe kese. What I say? Paul kora na ye yi ni ma mana man say. Wo ma ya mana ma mu sofo. Wo ma ka santra ni ansakra no. O say kan ho gansi yen so di awe wo. Kesi me da ya o makumem. Ani da ya o so akansi so. O wona akumem. Na ka me pese wo yi me fi Kristo wo ya busudie ma me nuan ma honam fam. We ma busianfo. Oh Paul.
amanama for sakra Israel for ntimi sakra no ono sokora ye ne ya bibira o sen kenkebeya enko nyini mfiri Christian duma no nanke ye mo na senuam ti se de boy Yesu asenuam no e ma Israel for nko a wo fa nyi for aya ne ya ni se da na ma o kan o ti ase enti se neno me come what you me come what sa dongi asonso a be very careful the entire me se me from adwuma ni agro no won hwe ya obey soft people akodi obi achi na nipa na davert o na o kan se mi gu aso o ti ase wonnim se urade betimi arejecto wonnim afei John Pobra 14 that's not 14 wasi Nyankopon ni yemu anwofadie tinkan enti afi yebeka sen ade enti wo Nyankopon ho ade enti wo nyame ho Davida wasi Moses said de hu ni mo na ara na mehu ni mo de mehu ni mo bro no ana mehu ni mo bro na de yam sisi ma na ara na de me yamba sisi na ma no ana me yamba sisi na ma no fredo ope ana do tumirika le mo afi Nyankopon hu mo no yes na twene si fa de say ye renti mama wo se me yi mitune de wo mu wa bo mi din asase nyina so radio nyame ko follow so no wakoji Israel eke follow ni hwanso ni nyame baba ya no wo me na so do primu follow akoma so de be yo say because of Israel ntino nyame huhu beto Israel so say nyame na say primu na akoma Exodus 7:1 o sada say de be ya ni huhu beto Israel so what you say okay ka wo bu burum what you jump bra what they say kind free 19 yes was what you funny dot here kan na afi obeka kire me say adan wada su nu onipa adan na ada su nu onipa na hwan na wona pa opani di asi hwan ana ne pa ope edi asi ene onipa hwan wa uchiche Nyankopon asema no anwene e be so dwonfo say obusasemo anwene e be so dwonfo say adan ti na oyo me say adan ti na aya me say okuku dwonfo ni dot su tumi so de dot ko na ni kuku bi akoma ni nyani je no na say Israel ne mama no no na nyere yen be ba to what ase obetimi akaso pe Israel asem mpa mama na asem eden abe to aso kan 22 say Onyankopon pese we na bufu adi na omo hunu tumi die na so ade abodo kire bebere kura bufu ade wasisi ama wose ni se abomo hunu ni monyan hunya so bebere hu ade a wasisi ama enani monyan so a obeka sen eden abeka yes wa frɛ yen me pese ni da konko am no me da se me pese obia ntie me sa asema me bekan enye se bia me taw anase me ka sem bia bu abam me pese ohun ni se eye Kristo adoyo ene ne humobro oje me so a me pe ameka me pe sha me taw me nti me pese me twenty jo ata obia wo de me wa ha bia no tie ni yie se wan hweyi on sabepa wan hweyi wo be fra dum no ehumobra na nyame ma ewa ma Israel no eni ho ma ya ma mamufo yes what you say ehumobra na urade wo ma Israel pa no ye neni ho sa because matrasia sisi wonu ti you tracing se dua ayo no adua no enframa fa enye ije se abapan FM 89 be ba to what you say but so you tracing eye easy say apan me ba to what you say eye easy say apan what dey yan kan me ba to bie 10 verse 10 wasi na kuma no jidiko tini mu yenkan Romans 11 me pese o kan free that obeji Israel so that obeji no me pese me trust say Onyankopon ato ne mayatene o kan se bio se sa mama mu force ye yahunu da be enu obu shakwashin se nto onyame wato ne mayatene da bida na me su ye Israel ni am free abena masifu kenkan Benjamin Busuaku Onyankopon to ne may ohunu won sie ye ne ntene
anase munim de atwene ka wonim de atwene ka fa Elia ho se wo ganya kupon to wogina nyame anim to Israel fo no se awurade wadi fo no wakunkum afori bu kia so wadwiri menko na maka o hwe me kra fa wo hwehwe me kra no afa kupon ma se ne sen ase ne sai mama mare ma penso akama me onko nko jojo nko to bada ara na se biri nso kaye nam kaye bi na madom no so akama Israel na madom so a na mfiri nyuma mu bio ebi se me dia ka adom nya adom yes what can I see kan free 7 le pese yesua de bi wo da fo bi no so ene na dien de Israel for hwe no wanya na wana wanya na wana aka na kuma prim yes pero akese onyankopon mo konto wo ho first starting no de ntiama Israel enya nkwade ne se nyame de na ya kase nkonto a se obi ti wonu otonko what you say obi ti wonu otonko se oni obi kra kasa no otonko a de wo kan nyina onto enti Jesus ba no di Isaiah asem kom se obeke kon ma na ni afenfam so na ohura wanhuru na otenso a ante ase na wakoma nane na wansakra na wansa wanyade what you say enti nyame na de na honhom atu Israel so enti Messiah ne nam ho beto ma nhu no what you say aya sikira Israel for koyi won Israel for ma awurade batwi nimburu so what you say enti awurade de tua o muka sika FM etina o de tua o muka aja kenkai eni a won fa hunade ni aso a won fanti ase ani aso won fanti ade besi na den David ka se David nso ka se won de pronya pa wọ́n nyina dumi wọ́n ma wọ́n di de pono nya pa ani fidie ni sintudua ni ekatua ma won wọ́n ni nusum ma wọ́n ni nurusum na wọ́n huna de what you say na wọ́n huna de na kuntu na chita afa woni de wasa ka wọ́n kunturu ho ana ono nyame te wọ́n so se wọ́n ntimi wọ́n mu na wọ́n hunu Kristo wọ́n kunturu wọ́n achi se bi yemfa nse ubutu wọ́n obi hyew so what you say o ba wu ana hu de atwam but wo kura ya woda nso kunturu na bibi kunturu so sa na urade ye Israel yento aso nkan 11 nda sopa kinka le meso sunti so rehase o musa sem se Israel fo akona wo mu poli ye no e sunti bo wo se Jesus bakan wo so de buta bi to Zion na de ohwebo no so na bebubu na businessni na de buo na abahwe so no ebayam no so ya se ento de buo to Israel ni anu sunti ye ya ka so bi asunti obi a wapoli obusa se ade wo sunti se o hwe ase o so aranza o se dabi nemu won kwaje na won tie won so beye amanamane dia kwaje na ye wo mo dia no onam wana hwe ase anko mo hwe no edane beye amanaman ni dia se do mo atini ku se ba ma Israel fronfo atini nkura wo ma nyame twiye ni bi okay what are they say munti asemi joking kan jack to so kan se won tere ho no dane wiase ahunya se on tere ho adane wiase ahunya na won su hwane dane amanama ahunya na won su hwan enko so di Israel nyina anko nso so beje 144,000 enti se won su hwan no abadane amanama ahunya o maye be chen sara wo maye wo full up ebe trensa na mo mu fona mkasa me kire mo won sabe Paul kasa no wo se mo amana mamufuo na mkasa kire mo sanse me ye efrinse me ya mamufuo sofo ndi de kan fo me so se bia do ma wona hunam fona atwenunkru wo ye hunam fam Israel no atwenunkru na tumu ni mo nkwa na majibinu mo nso nkwa so won to no chine ye wiase mpata teni yo wo se won to wato atwene no se ye wiase mpata de a je obaji won aka no be dien Jamaso amen. Wanti a wabaji wo ma beka ho no so be dan. Disa nkwa efre wufu. Mahada na mese me boboso mu ahunu ade. Ebi a wo ye sofo. Emfa life mi agro. Emfa life mi agro. Wadru fine. Da be sisin obam no fokoko. Yes, emfa life mi agro kete kura enteki joke. Kinka homa me. Sa aba ebi kan ya konkran. Obaka sem yo. Wasi Israel aye bia aye na se abanu aye kronkron wa nyame na bia aba ne hye ho etu ni nyina ibi
ɛtoɔ no nyinaa nhini no yɛ Abraham ɛyɛ bi na sɛ nhini no yɛ kronkron sɛ nhini no yɛ kronkron adua no yɛ kronkron na sɛ dua ma no bi abubu wote aseɛ fɛnse no ma menkyekyɛ mu ma wo aba no yɛ Awurade nhini no yɛ Abraham dua no yɛ Isaac dua no branches no nyinaa yɛ Israel that is Jacob wote aseɛ that is Jacob ɛna ɔse sɛ dua no man no bi abu 89.5 Israel no akoa ne ka bobe no ana ma fa sa ma se duwe se me de baka sate so domi broad no bi oduru na hu what you say o se dua man ne bi abu na wa wo ye bla ngu dia wode wa promotion amama mu ni no wa wo ye wiram ngu dia man wode wa promotion wode wa ba yi wo tracing wo nya ngu dia mu hini ni mu so ne bia nkwa mame yensan sisu bretire na sa sisu bi sa abai di kan ya konkran se aduaba no yade sha fom no aya konkron wa eto ni nyina epi me se to no ni hinu ni nyina ya Abraham na se ana dua no aya Isaac ana branches ne anhaba no nyina ya Israel so ati ase ha ana se dua man no ebia bubu to so kai na se dua ma ne bi abubu ebiabu na wa wo ye wura mu dua no ya mama mu fo ne de ye wura mu dua bomsam na wode wa promotion what you say ye dua esi kwaye ma mfa so anya de aban eni eso what you say ye bomsam ati difo mfa so de eni eso so what you say it was se dua ma ni bi abu na wo ye mudua wo ye wiram mudua so aba pan no do aba you tracing do aba sha amudua na wo fie mu no mo kwakwa jema so amen to so kan na mamu kwakwa mudua ma no ho ho dua ma no nye wo na wo su nhini no number 1 anya wo do be si ho no na wo su nhini no na nhini no na so na kopa yam ye na edin ye wose nyame na yam ye ana na den ye na fe baka se dua ma no bubu so fa me him what's my back on so must say gawasem the said the man bu yi say am fe him bia ji a wa nye nti na bubu yi ji a wa nye so ni nti na paye na wo dia wo di jide na gina wo di jide na ayo treshi enyene akokose enyina kokorokose ne mum suru Awurade na so nyankopon akra dua man ye fi bia na ro mfifiri no what you say wan kura dua man no a fi dua na nkasa mu fifiri ye no a wo so di urofo a on kura wonso di urofo a wonya de aban nti me sha sofo ni bi me sha difo ni bi me sha nsore ma ni bia na me kra wera ho ye fanya me sha ye nanka oye dia sha nti no abaka se ye mfanta mono enta dedem ye mfa dada so ntenta mono what you say yes a tokro ne ba kase e be san nti anama pai ni busa young Gentiles no ye wa ye tobe ye archbishop cardinal ni ade na ye bu foso no eminent ni ade ye mu ye major prophet ahoni masa what you say no kan waso ye wudi a ewira mu wudi a man eno do aba ye wo trashing e wo fie die no na so wasi hu a anwere so na wo so hine na so owie no so nyina kokrokosam na mum sura Awurade na bra ho ase so ne Awurade ba nanto otene ni mu na anya sa se bia no a anu anka se firi ni hinu mu fifiri ya no so watimi pan na to fama wo a wode wo ye wo treasure wo ye easy ndi dentia na ni abere no wo ya ba kasa kose wo ye tu no mi hu sam ye wo treasure sana me hu what you say o tracing bia nso osonson ho akwati say o kasa mu abu pai what you abu pai what you say na bia ya mana toa anyo age say normal te say kanini bio e easy to block o tracing ya de dade atoto sere ho adi boat abubom na wo koba o ko jira kokotu na kotia obi o tracing pa aja unwe yan kwatire ho what do that say 22
enti hwe nyankopon ayem ye ne den ye wɔse hwe nyankopɔn ayem ye ne ne den ye wɔn a wɔhwe asere so de wɔn a wɔhwe ase no so de wɔyɛ den wɔden na wɔso de nyankopɔn ayem ye nyankopɔn ayem ye so gise wotena saa ayem ye na gise wotena saa ayem ye num anya saa obetwa watwe gise wotena saa ayem ye num anya saa wɔn so obetwa wo enti so tia sorim na wo yɛ de ɔpɛ no me hu ana mesere akwate sɛ yesu yɛ mfato wo bebree obi anu aduane ne mante no abodi akodi dwa abɛyɛ aduane ɛna wafra ne ma na ne ma na amedi ɛna wɔn pɛsɛ aduane ne bɛyɛ kwa ɛna wasoma se yɛnkɔ gyina kwa so mfrafra mmɔntɔnsofoɔ yɛfrɛ na abɛtena aduane ne ho a aduane atantantan sɛ aduane wɔ nyɛ de wosusu so ɔbɛyɛ ɔdɛn ɔbɛpam ɛnyɛ wo nti na ɔno ayɛ wote aseɛ ɔbɛpam nti mamamufoɔ ɛnyɛ ayesɛm sɛ ɔmo na kristo yɛ wɔn dea ɛwɔ sɛ wosuo ho na wokora wo ho na wobɔ bra tene sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛkɔ soa dɔw kɔsɛ dua fifiri ɔno ani dua mu no wapan no na wɔyɛ de wayɛ operation wodeɛ metam no nti wonya adagye a kan ne nyinaa kan bɛsi wɔde sɛ 36 yɛdagye no kan jo waduro hi 23 wase na wɔn so sɛ wɔntena wɔgye a wɔanyi ne mu a sɛ Israelfoɔ ni ba wɔn ho so na wɔntena wɔgye a wɔanyi Yesu Kristo ani ne mu a ɔbɛsa de na bɛhyɛ dua no ɛfiri sɛ Onyankopɔn bɛtumi de ɔbɛtumi asa de na hyɛm bio na sɛ wɔtwe wafi dua a ne tebea yɛ werɛ mu dua no ho na wo wakew ade wafiri dua ne tebea yɛ werɛ mu dua na wakɔti bɔbea de wabɛhyɛ na wakɔti bɔbea deɛ yɛbɔɔ no hyɛ mu wakɔti no de wabɛhyɛ mu a amudua pani mu a ɛmpɛn ara na ɔremfa yɛ no bɔbea man ɛne wɔmfa wɔn a ɛyɛ wɔn ankasa no dua de mɛhyɛ ho amudua no mu wonya dagye mpɛsɛ matoa so wonya dagye fa bɛsi 6 wobɛhu sɛ yes nti so dabi meta asuo sɛ nso wobɛtoa so wɔkakra na ma no yɛm sɛ quotation ayɛ ɔde pa wo ɛyɛ ne de papapapapa mepɛsɛ mɛsi mo ahintasɛm yi so muhu anyansafoɔ ɛne sɛ akuma pirim aba Israel fam de kɔsi sɛ amanama no bɛwie ma ayɛ wo sɛ ne wɔsɛ ha no nyame no na ahyɛ da pirim wɔn akoma nyame no na pirim wɔn akoma wɔde cap anaasɛ bucket bi anaasɛ grawa anaasɛ yɛnka no sɛ lonka ɛna ɔde abɛsi amama mu wote aseɛ ɛna wɔhɛ da pirim Israelfoɔ akoma na nka Israelfoɔ akoma mpirimu da wɔhɛ da ne wɔpirim wɔn akoma sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛgye amama mufoɔ nso bi wɔse akoma pirim aba Israel faafam kɔsi sɛ amanaman no bɛwie mmayɛ ɛno ansa na Israel bɛnya nkwa sɛde wakyerɛ sɛ ɔgyefo no bɛfiri Zion aba bɛdane mu wiase bɛfiri Yakob ho wote aseɛ ɔgyefo no bɛfiri Zion na wɔba no wɔbɛdane amumuyɔ afiri Jacob ho na koma no bɛpam no berɛ a mɛyi wɔn bɔne makoro no nwie mepɛ sɛ agyayɛ mepɛ sɛ obi a wotie me no nyadagye kan kɔsi tiri mafotu a mede ma wo ne sɛ be very careful ɛnhu Yesu sɛ ɛnhu ne sɛ yɛyɛ asɔfoɔ ne ka no one safe is forever safe ɔgye Israelfoɔ gyaa mo nso watoɔ mu agu meka kyerɛ wo ɛmmɔ bra wo pɛ nipakyɛ woatem aseɛ ɛnyina kokurokosɛm ɛnyɛ dwa ɛnyɛ hɛntɛn ɛnyɛ wagye sɛ woyɛ superior no you need to calm down sɛdeɛ bɛyɛ wobɛtumi ɛfie wo dua no ho na wampa wanto fam mesua adeɛ wawie nam hunu sɛ amamamufoɔ bebree nya nkwa asɔfoɔ bebree ntimi mfie asɔfo deɛ nkwa wieya ɔbɛsaseɛ yie na wawie ne basaa wote aseɛ ɛfa baabi yɛ nsɛm keka nsɛm a yɛ nim ne yɛka sɔfoɔ asomasi wɔyɛ sɛ nso ne ɔnim ebia no wɔyɛ sɔfoɔ o ɔno ayɛ sɔfo na waka sɔfo pani bi ho asɛm na Awurade de sinto boa bɛto w'ani na ado na abom na ahwe hɔ no ti asɛm ne ye adeɛ baako a mepɛ sɛ wote ha a wotie me a tie ne yie ni be very careful mesi Israel wɔyɛ Awurade deɛ nyame hye wɔyɛ ɔman a ɔhu wɔn nsieyɛ ɔyɛ ɔman a ɔhu wɔn nsie ansa na wɔahyɛ wiase ase wɔyɛ Israel nti ɔsoma Yesu baa mu
what you say enti dia wanya ni no na no so kura se wonu na dia koma prim ato won so ene odi nkunto ato won so no se kuntu no machi se dia ba yo mo ma wo mu no ma ba o ma ni ate anam ni nkuro ma na twiri enti ti nyame nso mo twiri ni nkuro enti sana we adwumtuni na to gospel what you say anya wadwen say what you sister brother you need to calm down ye na yaba wa mfiri dua no ho ntina yesu say mini bobeno meja ni okuafo no na me man biara anso aba no media mapan no me foto sama me de ma on say hweye na nkwaje betimi abo hweye wa hwe ba reject o hweye because Israel nyame boy won dia no asore no wa reject o makan no na me gina me ba ma wo no what you say na ma de na reject me ba ma de akwara ni akwara boni kura me di na chi nso nyame hada a reject Israel so ma Israel fo atwe nkunu no abefa wo de anka wo ye dua bi hu mmire kura anu abefa wo so ba ya de Israel fo ya no ono nyame no mpa no a wa reject wo no wo ye chesa wo ti aso dem na wo wensa na wo pema na wo bokro no ukọ bosom so saba na wo be ka tell Awurade say Awurade be deserve heaven asem we dwene hu yie nyame hira onye okese amen